no ene biotune app no so eye adwuma wo de ane so obekọ eye Google Play wo download wi ane wa search DLFM 106.9 kasebo nam so obenya bi na watie etiamayen afenso ye Facebook no eye adwuma YouTube ne TikTok ne nyina da eye DLFM 106.9 kasebo no ehunfo ne videos na nam so obenya bi na watimi ahwe ede amayen awiei ensam bedi kasebo ma akotine bi ene say yade ba kopie mo awa pie mantemu ekura edi adaso eye topraman anka betadwa echiremu se abemu bia wadi mfinhia ne dupe okwaje ne nan ede akosi obi adwaye ema nipa na hye na mekasi no de nano ede abo agyan animu etimi atafribi yade mo chiremu beso ma wiai Yimano Bedra ede nsema betudwa echese nya dia Speaker of Parliament anebeka se omudwumedi omudi no momfa embra ewieye na emomeye dom kuma no anebeka yabedo akopie mo ewo boase ene ne patam na Ghana fo beka ya nche bia na oboase ebeto dwa kiremu se angugora shante ene ade hwe omo wo boase omenye mebunu no ekoti akan wo hono ma anyasem kuma ekwayere pa ne nyina ne se mebunu kiremu se beya hodo a angugora shante fo no to gold no babi da hono ma hono mo ne de omo nkọ ho nti omo kopa bia no akwakotufu magudi a mekese na soja fo ko hono mo metuotoye nipa makoma wotwe kana na mo nyina da etumi famu ehwere waramo kwa na mekese no CDS African Penny for the press release ya babonten echiremu say omo nim de enti abapem samle no Ghana man penny ena ho ba moko efa hwehwemu emeto dwa de mu chiremu nyinada ebaso ma wiai go so traditional council e de o hye e de ato Valentine's Day ne so achese eye asem keto akra Ghana man penny John Dramani Mahama agbo awura mu atakra de andrata wakopie mo ho na manso de ato dwa echiremu say takra defo ene mapa Ghana fo nya pa ne fa so nya mo ho no so mfa so no monsan kan senti na ban abai takwade ne potem atayamantemu matedene timemfo mu onyanya no abekasa echiremu se ye coaster eni ho ntino ya ade a ha omo yie pa ade hia mo wasini agya ka se echiremu se mpuntu abo mo pa sabe Johnson abo akokoti Ghana mampeni sawupo sawumpo ye biribi na de hie no wanu mebre ensem ni pina we kan na babesom se Agyei nsem ka se bo DLFM 106 Awesan say sukroja e dia fa fidie ma sone so ye ma ye ni padua de e ya de wo se ye bo hu de roye papa nti sa wo ye aya ye fro ayie abedin tu okra na so pensio e de asomo ahoho de na mekanfo Lumba super e de ama obi bia san so na omofra no e ko school a obetimi edi bi agu eye waterbotu nim edi ama o enkobu pipe bia enfa nkoma nkola nsa na ebe ye be ha eye omapomuden san so na betimi so ato edi agu fridge mu sa na ebe ya eye wabusuafo ebetimi anu mi no wanya ahoden eye mpenifo ape eye drivers for mu ni mabobo ye atwi ene kia no ntu ye driver ni na ni mabobo ye atwi anamposa kia na so obetimi aye distribution ewe eye aman mu afena ni na dia ne na asem de ana beton na so obetimi afrem penny 0555 274 757 and 0577 475 343 now ni penny 4 atwetwe nkomo na emoma ya ade asem den so abeto ye dan so man ne importer mu esan se madam abanyame che siso na yeso distributor ewe ye dan so man ene ne importer mu nti so peluma supani bi atode a ene obetimi akọ eye Apietus Lane no adjacent Lumba Sport eye madam abanyame che wo dan so man obetimi anya Lumba supani bi na watimi ato ede edi ujuma obetimi afra madam abanyame che ewe 0557 349 401 nane no edi edwa benem ebia oda ye so ne se opesa wo de utu kwan na akọ amonone anase okokosia homa amonone de we de watu ade ni nyinada fa kwadan eye KJ Study Abroad and Travel Consult ibetumi abo mani so ade hunu no etumi aba mu ye pa obeso okosia homa anase utu kwan ekọ USA UK Canada Australia na pesa utu kwan ekọ Germany anase China de we watimi atwa di pa ane se obetimi edis eye partial scholarship edi akosua ma so bibibia opesa oye ewa manane nso ni matumi akwankan ye pa etimi edi amawo na me ka se nso se wo visa application nso ni nyina de bedi hudwuma de amawo a emitiamu na wonsa etimi aka ne nyina hye nso se opesa okoye adwuma nso amanone a we watwa di ba made anafa ehu dwuma de nyina bedan ye betumi abo ma won so ne matumi akwankan etimi de ma halo so opesa otukwan ekọ Australia New Zealand, anase Malta, Germany, Mauritius, Slovakia, Iceland, and of Indonesia, they are what to the Ninada, KJ Study Abroad and Travel Consult. But Diane, near to one of our contour, and to me, and to me, farm,
we uhia certificate bia odi anso do wasesa na munsem nyina badan yen na yanka se ya translate to won wa control hu hye no na betuma kon kan e de bonne frem perifo e na je mu kire mu nyina 055 441 5742 and na 0271 298 175 ebio 0530 332180 bonne frem KJ study abroad na yamwa no wa control hu masuane mara nyina entimi kon kan entimi enfama enuanu me na beso mawie no eye Kwadwo ene Adwoa edi ameje so eye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi bene Adwoa Agyei Sikapa yema mu nyina atenasi o na mu atenasi o Ekwaso kwaso me se kwaso ana me se kwaso ekwaso se kwaso ade na do ba ha me fa fom nananu oba ma nananu bu fom ba ti ya yegu so te bisa me azim fa fom ade nananu se de na do be pie ha nana dedi kan mu atenasi DL News. It's DLFM 106.9. Yamamo akwaba afe kasiaba no emu echirim ne mbomade na tumiri kan share on Facebook no so DLFM 106.9 efriza kasiaba no ehumfoni ahodo nyina ene videos no nam so obenya bi na watimi ahwede am afi so adwe nkyeremre sense bagine nyina da kenkan awo Facebook no so ediamam yen sha kasiaba na sare yen kopie mu e wa pie mantemu na nkra beto DL kasiaba pono so echirim se abamu bia wanya mfinhia no du ukopie mu e wo ye topraman no no wo apie mantemu eno no wo denkyemwo mensinim na nkra beto dwa echirim se endrata na ye eye ogefo bo so atoso nan emfipim ya donu enumu ena beto dwa echirim se abamu bia wadi mfinhia makomako dui maami bia ne den adi patient owadwaye kama pa watwi ho na mo kamenti e ho na maami okodwade na bofra wanya mfinhia ne den adi abeka Andrews dodo na bɔ ma ne sɛ apɔsɔ nanso we di apɔsɔ wagye mu na masɛm asi nyina ne sɛ apɔsɔ yɛ nkakra saa na okohu yɛ maame patient na dwa yɛ hɔ no ma no hu sɛ dabi agya ya ka no sɛ de ayɛ ne deɛ afɔ ade no nti no ɔyɛ ne hu yɛ wadwa yɛ no pie pa ne ba bi fa ne maame hwehwe ma na ɔse saa enti apɔsɔ saa na ateɛ sabe sɛ ɛyɛ agya na yɛ ade ayɛ ade pa anka denti ene wanya wonan amfansi mufie honom na me medwa na obeja na dia sini senti ye ma me pese bo moden eyire abeka Andrews adodo na bon mane sa aposo tentende ka kire ne se agana no so wopo ofana no mom na onta fribi efri se hwema onka ojasi na busua pani fie na nsam weni nsam twere ni General Major Recon Tito abahoma no so yen kwa ne chane yen ko bisa ne se senior asem we no aye no kre ne ba ne sen na sesi aye kesempo akwati sen Tito ma how uni abe ma mejo so na hunam boko de ya me adom na won so e ya hu odin abreho ne oyaw kaka ne edi bende na asem asi emu kiremo ne sen yo uni ya ma me na wase na dia tiefo nyina yeso mama habi na medoba epuye mantemwa denchembo district achimto preman krokitu ya she ya na ensem bia ensem fatai de na nsen ya ma ne homene so titi last year ben nyina ma ne homene so wonpote ma pa ai ne sen abranti adodo na ebi omo de fe no ne Andrews abeka na hotedin ene aposo wono wedi mfie edu na ye ma mi patient a wone ne te mantem se ususu se abranti sebi wakoja ne nan e de agu na dwaye nti ene akore yi da kete so a won sori yi eno kofa no odin ne nsa so ne komachi akode ya poso yi de o this patient wo de me kwen man dem wi wo de me kwen chedede watwena e de fi ni fie e de abawura dwaye obawura dwaye no akore se wo koye sebi mpanifo mo ni mo bi didi ofen chemi agana ise ne tie ni wo so akore ti e de boom by force di wona abaye di wona abaye ani patient say sanya me ya akoso wona gya ya na wo susu san e ya poso ni di sanya me na se ni nya se wo ko hu ni se wo no e na ewura ho wo se wo susu se aposo yi
and the design I'm not me no de na no boom any akore say any didie would because any na mami hu odin na si osi so de ko achi di na no boom de me kura wan bi wonu ma nya de abetimi ahumi yenti any libi no a enso etumi ekode no meja mami wie woje ni mu no de isu ko fi ko bo ne mami amani ehwe se ja mami ebetumi aye hu bibi obo ne mami amani ne mami nso se o eja yen ati kuma di ni kama fo se do papa ka baby eni eni mami nkobo me nso me mami amani na mo kobo na nana amani ambo na na ya amani a amohwe se eja amobefre asemi ewo busuafo anim na eja maka asemi na minu abro ko semu a ba ya mewura ko amati a nse Ghana oni kama fo awase na moboye amukopi asem amukotena ase enura no ni e ba ni se mami a ye de ne ba se bi na no abo eja na mi ye mpata no 100 cedis na eja wonya asemi na enka Tito inya won ma hwan mami na ne ba no ede na no sabe akobo ajama ajana ni mu atafre bie no 100 cedis ne mfa mpata no 100 cedis ye mfa mpata no minia 100 cedis ko o mpa ye se e bia 100 cedis ne kura be san ba enye se ya no ne dia ka ne keke endi ese na asama no ekosi se yankasa iya ene de mami ne za so sika ni mu a na sa sami de amaye no se ya kata so mu aso a na ja etru akotwe be bi etri sanse mami wenye asem a ti se ya ye nyam na asem a wadi wo se obi abone ba na minia eji obo wa kasebo wo tai akore ya makore ko pie fie ne mami dem no bo wura dem okobo akore mani prepare basa ni ko pie ya le sabia na approach for be ye hu de kwa kodu ye ene ndra wiki wasa mo bi ne ba obi ba edi na no adi sebi ejanan a ochina bi no ye tese wo kum obi a minia me enye mo wasanse ndi sa nyam na asem na an kupie ba bi enti no nya sa tumi no enti we no eya busuafo na tena se ka asem na na se kwa ahemfie ankasa minia ebusuafo na tena se eka asem na kupie ahemfie enti eya apostle busuafo na ate ase se omoba ne sabe odna no abojana mu nti maama ni ntwa 100 series pem o no ntwa asem no so ana apostle busuafo na mukodu ante maame no apostle ne maame ka enaja amoka bidi amo support no no so eduru wo no minia wa asem ya unika mafo aya na wa asem ya ono so ohu de wonka ja to ne so ono mu za 100 cedis minia se ne mami wo sori apa ne odi se nsuo no bekwa na eja wonya ne 10 cedis cedis bi no de ato no se oni ma do besia no ja wonya kaka no de ato no ndi ebia na 100 cedis ne ono ho tene se bi eso bia ma na eja wono so atiasia ne ye nta se ne bekwa na wie de na se kana je bia na mo de akwa akoma na mo amfa ma ne so de na se wo de akiri di kura Major bomodi afo ne di akire de be to benku ni fa nyina be san ba won chen ne ba beje mu nkire mu why mini abema be da se bia ni a ne so me mama so enkama ya da se eni a wote ye DLFM ya na musini a obutu chese ne kede ne mpatam ne den ade General Major Recon Tito ana wote ne ka wo kire mi say Madam Patience se obi eba be echabe beja ne nan de esi na dwa ye nti watumi ayere ne kete de nano e de aboja nan nim sabe wudidi afa chame ma bofa na tafri bia asam na company fo nche ne yenka 100 series pe na wonom eje no sika Kwadwo dia sie ni o ebitimi ya ade a odwen ho a wonti ase iti usa kola obetimi aya oba na obodi nsemoni a utimi ka chense ne ofa na numbom uba ka betimi amana kofi pacho fa akwala no fo ni to so mame na bibinti ya kata abofa na nimu kakra pacho fa akwala na picture no to Facebook no so mame aha abofa na woni o bibinti ena yede bibia to na nim se be ya na nimu no ensho da chia semti badia sie no eya pa abofra fi ni wanya mfinhye du sabe ebi kura mpo yemfa ne sese oyo no mpo a ebia ne yemu kura ne kan no a ebia abofra onimu nyansa enti kan makra abofra na maame mpo emetete anaso mepra mfiri ho mpo yemfa nso me washing free batas honom na watumi ahye abofra keto a fi ni wanya mfinhye du sese sabe waje ne nan de agu adwa yenti ofa na numbo utibi wo hemfa eya ne bank obeya ne sa sika yenko ya ne wanhwe na mebuafo na maka de yenka to akase bonus yento akase bonus so na otitine ni e de ma special committee ana komu ye nhwehwemu e de afa ye basabasa ye ko so e wa bra na vetin no e ko so ye yima no obejra
ede nsama beto dwa kyerɛ sɛ ɛyɛ ade a ɔmasbin ana ɛbɛkan na emu mɛyɛ dɔm kuma no ɔmo ana aba abɛka ede akyerɛ no kyerɛ ma ɛyɛ ade a ɛyɛ clerk ɔno wɔ parliament ana ɛbɛka sɛ ɔmo mfa ɛyɛ nhyehyɛyɛ engu akwam sɛ ne ɛbɛyɛ a suspension no ɔmo betwa so ɛyɛ Ebeneza ɛyɛ Zatɔ ana ɛde saa nhyehyɛyɛ yi egu akwam na ɔkyerɛ sɛ speaker de aka nyinaa ɛbɛtoa so na ɛyɛ owura Emmanuel Chirema ɛyɛ minority for ne ba ne nkyɛn bɛka kyerɛ ne sɛ ɔmo akɔsrɛ ɛyɛ speaker sɛ ɔmfa ɔmo bɔne nyinaa ɛnkyɛ wɔn nti speaker sɛ sesei no ɛyɛ nhwehwɛmu a ɛwɔ sɛ ɔmo nyɛ no ɛwɔ sɛ ɔmo ngyae ana ɔkyerɛ sɛ daabi ɛnyɛ adeɛ speaker abɛka hwee ɛde akyerɛ me nti dɛn nti na mo ba ɛbɛka bibi sei ɛde akyerɛ me nti na ɔno deɛ ohun ne sɛ ɛyɛ dɔm kuma no ane ɔmo gyina ɛyɛ ɔmo nan so na ɔmo keka sɛ nsɛm na emu ɛnyɛ speaker Aban Babin ɛna ɛde saa nhyehyɛyɛ wei egu akwan mu nti ɔno deɛ ohun ne sɛ gyae ɔmo gyae no mo obi amfa somoɔ no embo speaker of parliament nembo omofembo eye minority no the same say etuja. Let me say that the speaker was not in the known at all. As a matter of fact, after the what happened at the committee sitting, I decided to meet with the clerk and the two leadership, including the deputy speakers, at the speaker's lobby. And when I got there, I was told that, the speaker has given instructions. So then I called speaker, because the speaker has traveled. And they all said that, they're not able to get in touch with the speaker on phone. So I called speaker. This is both leadership. Yeah, of course, all of them. Apenyo Mackinson was there. Ayariga was there. The two deputy speakers were there. The later on were joined by the deputy minority leader, as well as the deputy minority whip. And so I went with my committee members to find out what really happened, because we do not understand. In fact, the speaker's instruction, even on the last, that was yesterday, was specifically that the committee should continue with its work. So we're confused as to what was really happening. And they said, when speaker gave instruction, he said we should hold on. They spoke to speaker, and speaker directed that we should, since they've apologized, we should hold on to this. And I said, no, that was not the instruction I received from the speaker. The instruction everybody heard speaker loud and clear yesterday that the committee should continue into it. So I will call speaker before the I call speaker. And speaker said he has not given an instruction that we should stop, that we should go ahead. And so in the chaos, we decided that, we have already suspended it. And then the way forward is to allow the speaker to return and give specific instruction. He returns on Friday, so he'll give his instruction as to the way forward. It's official. DLFM 106.9. Ene ya wuti ye eyo titneni e de ma special committee ana komo ye nhwehwemu e de afa basabasa ye course so e wa bra na vetin no e di ni dwuma eye Emmanuel Bejra yanto akase abon so na fa ye fa nkyere mu awa sante matene kopie mu e wo boase ndem patam na Ghana fo beka ya na eyo pepombo so metwa mu na da na taso edu nwotwe ena beto dwa e kyere mu sei na nya asem kuma kra ne nyina ne sei oboase mebunu bi eka wonom se Adwoa Sammy enu sesu kyere mu sei oboase gold skako edwade wa mo pante omuntumi ntina fie masabe ekomfita eku abokoto etwe no de koto yapadara so no ebi entumi nko omunti ombo modern sene angugo da santefo no omo na Ghana nyina ye kan omutu fuma gudi a ona mutu ne kesem nanso oboase na mudu omdwuma nti wodoma aka omani ahunu sei wonom jesane ya munamune bia omade ya tutu gold ne bi wo mu no aye dada angugo da sante mpanifo nko tu gold bi onti sa bonka na mope omukọ akodi dim kakra sebe ya monso kakra ombenya no omatu ne kwahwe omabusia nanso fofia ntoata okọ akọdwala ba mo a de si ya ne se angugo da sante mpanifo ekwafa posifo kwa ya ntentam esa akwafa se jafo metutu okọ so emam no enam so nipa mako nwotwe kana na omunyina da etimi ehwero no monkwa owo boase entokwa esi oboase mebunu bi ena afi nso angugo da sante mpanifo nentam na mra nsam ne ba ne sa no ekoya dempa ma Ghana mampeni ade nkra taba bonten be ka kire Ghana fo se wabomaden de nsam no ade ahya hoba mofo nsa so monko so yenhwehwemu de da nam so ani senti enam so ma sabasa ni si ye ne Ghana de hye bi nipa mako nwotwe ahwe mo nkwa no onfa mo hwehwemu mfa ma bonten na sesi amekese ne ya da hwehwemu no atua ba bonten na eye ko bi edi da mo so ya Africa Center for Democracy and Socio-Economic Development CDS African Penifo aka se kyerem se wo mo nim de entia bapem Sammy Adwoa kese no Ghana mampeni ana afi nso
ahomba mokuo no entumi fa nsusuanso bia ma bonten e ma kire Ghana for say e ba ne sen na ya kese no sabasa ye koso oboase ma nipa hwehwere mo nkwa no yentumi ho hwe emfamfiri mu enipa wo do mo hwere mo nkwa abusuafo na twanse ebe hu de enti anam so e ma abusuan anaso ma de hye tu hwere mo nkwa bepem sam na ya kese no enya de wo ede susuanso bia de ba bonten senti African Center for Democracy and Socio-Economic Development CDS African Penny for Akase Chirem say Omonti ase free said yakwaso na hu behia say Ghana man penny John Dramani Mahama and afin so Omaga na humba mokuo no den katawa bonten abekire Ghana for de enti anam so masa basa na kwaso manipa makoma konwotwe wonom etimi ahwere wanom kwa yankwa homa no so ne ya maame ono okasa afin so obodawuro edifa nipa mpunto kamika bia memwo ho edema ekoyi ne den edema Celestine Damwa yankwa na chene yanko bisa ne sei die enti na wanom etu sa na moyin ya maame ma ha ye nia ya mo akwaba ediba DL kase boso mentumi da so akonya mode amami ewi edi ka be bisa wo sei die enti ana mode sa nsem wei aba bonten Jo, me da si bibre on se wo hwe edwumko a ye friend CDS Africa ye de e fan on democracy any socio-economic development on sama enumu ene yedimu akotini enti no se bibi yimiti ewo memu na wo yensusunye mu no emboa oman yempuncho dia ene ye Portugal Semeka say yes civil service organization they definitely Yabekasa afa na wo share sa asem we ya asama ekinsem pa enye asama yedidi ago because we enkrofon watwe a omonkwa efri omonsana it has to do with illegal mining and so na umenoni na yabeja to me say illegal mining ho ensem ewo maimu titimpo ewo oboase maimu no eyade a esefata say yabekasa afa ho enti no free sanda anase January 18 besi enna February 6 na yantin ho hwe say investigations ya Ghana Police Service for omo ayano aha say ena yakwa kudu ye hwekwan say Sabre we ye da ye numu ena ye dey full report of our investigations and ye dey ababe to jano na eya ye assessing kaka because it's a national interest issue which means to say whatever progress they will make no except for to say ya so because asani see any na yet ye na ye kasaya for days because Emma and I'm so Emma ye to two schools more ewo boase ho any same bebre internet akoba say omampenya hye munye nhwehwemu dia ene say na ne fata ne say by this time it's getting to almost a month ebehun baby asam no akwakodwane nhwehwemu no nso akwakodye mpese we be one of those issues ombesa so munye nhwehwemu ewie na asam nankasa wo die on its own yente ho hwe na yabo egu edi enya pa enuntie na anam so ama CDS Africa de kata atudwa ye nam nsɛmhwɛfo ɛtwe Ghana Police Service for Madrian Basso say very important so mbema yehu how far they've gone with the investigations ye requested for regular updates it signs are some no ehia pa eninti na ma ye release ye kata no Mamisa misawo efitirim la asɛm ni si ye no matumi ene empanifo ni bi etime engagement ebisa wonom say as to why is asatana wo no bi umunti bibia emfemfere ho. Yes, ye issue petition to Ghana Police Service, but at the moment, ye nya mwaye bia enfio and na mane ko nya say ye bema in some phone so maswati because mo voice edreche into based on that ebe Kenya response be from paying for on our side and the petition was say the command paying for the petition on my ye kwan say enyim ya sene ye krata na ahwe no ye beti mu emua na ye be hu bezesi a enhwehwem na omoye no akwakodura na say so mewe kwampani aba bepi ewechi Miss Damwa misa we o exesia na mo amutu yi se mo pem epem na sampanimfo amfa muaye biara ma ana mo be na mo besen tu bio anomon
be a man near your bed to me. I yet ye dream de Cassena, a advocacy, and Titiana, ain't in a non and say a beco so a canca. Me did say, Nimpe be a new wa, a send be Enquiries, Nasam for Kasa. Obebuna sueguso anya tema wo wakomo ma obeti ena we nso eno na benam so amayehu how transparent and accountable a Ghana Police Service no omoye no enti a lot is riding on it enti minjin they said they will not respond to this minjin they say enyimya we will hear from them but yente wo hwe na se koba ne say yante wo hwe dia advocacy ne dia ye de ebekoso akasa Kopim simping for a betty no mobile was so moye a fan because in Crawford Powum ye nim ye nam so mane baya a tututo a beam, finance as a yati account to me nano, but investigations in the Bema which of them and are not or ye right is so bet to neutral, which of them are not ye wrong is saying only say or to neutral benam so man Crawford and watching after my show. Yebeda se panti yebakọ so ade akire de besi akire bia no eto benkum to ni fa besa ba mo nche ne ba baji mo nkire mu mensu me dasi bebre me nya bema me dasi eni awoti ye ono akasa edema CDS Africa ne den ya de Maze Celesti eyedamwa ena wote ne nkanti obo se sensem no ehu hia ye pa esika ehu hia ye pa na mo mutuo no metawo machi pisa bebo man na Ghana dey sa dey da BBC a ye be ase sumena suja na team Kwadwo to enkwesi hwibio enti we dey yetawo no machi CDS Africa yetawo machi pa enti monyere mo ho yeso be pie kakra nkra enti sika nim ma me nkɔ num so kakra mra ye nkɔ aboafo ne nkyɛn ne nkɔ gye nkrato ye ba de aka na beti afro ye ba sisi a Makwantu ohunsam eye medadwen nanso me yensam tro ne nti menya adagye ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abre ne adagye ekenkan ye eye investigations about womo na me hu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonom ewo track records madanse die nie ma me nintrel Sunday Sam's consult edi Britia webi ebeje wo visa amawo se wo ko United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Nafe Kradie, Serbia, any Greece in so abeka ho a work permit etechere. Ma mentre wo mo etire kwan. Sunday Sam's consult ewo Ofanko barrier, Asofan, our Bay Wise Park Hotel, ewo Asofan New Station hono a. Phone number 0244291546. Email address nso samuel626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. E manenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse media. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afe yentu akase ebone so na God's Traditional Council for e de ye o hye ato Valentine's Day ne so e wo God's Traditional Area mu kiremu se e ya ade amoba bedi e ye nana kwesi bosom pra ye ne na wo chida nti wo sa amane ne amamra na wo so mudi su no omudi obuo edema no e wa abro mo ye press conference na ye nana no mahemfo no ahyehye ye ntoma tuntum no mo kire se Val's Day na ya ade anye omo so kra e wa ye go so no mesan se e wo so mudi obuo edema sa amamre yi esan se so mudi na wo chida e ye decorations ne parties a wodo amobeye no enya ade a e be kire obuo kranti no eye bibi biara eye parties ombeye hu decoration de hwe anoma anye wo eye gods ho no mesan se eye ade omopese omfa obuo FM eye owufo ne san se yo him ponkese pa into ye social media fo ebe hu sa video yi na mo kire se ade a omo so omo hu ne se yo obuo na pese omo fe ma amamre ne amane bebre na so kire se da bi omo yes omo anya de san se Val's Day de obia edibi e wo man ni muti ade nti na go so de omo se emomu ndi eye Val's Day nu nti no madi eye nananom ho ya papa omo di nsem say etuja ba hu nchaw na na no mo sa to Valentine so but so be Valentine you know all them boko they mo sa de ko ko cha sa ho bo ana se kroma hudo ene ayina ye beye dededie se obi a Valentine party a de nananom mo ka ne se ye chow se o ye dede wa bonten dia e de ye no di ye wura ho se wura ho a ye nyina ye wura be nyina na ye wura ho
they would have problem. The minimum to be the other war, and we do some Valentine party. DLFM 106.9. So do Valentine party. The more them, she said, the Niabre. But your son said that, I am Ene ya wuti ye e Gosu Traditional Council for na mo so mo de o share e de ato e Valentine's Day ni so e wo Gosu Traditional Area. Enti kufitela wontumi nko Gosu afiwe won. Sa omoso ombese kokko ene den tuntum. Na yemfa ya kokese emfa ma Rosemont na champon. Ne papa ne da for me. Oko school Wisconsin International University College. Awon fa me chewa wiei. Na Yankopon cheche ne were emfa ma ye na asem na esi wo yoso no emu oden. Enti me gidi say we ya mamre. Enti yo mo amwo Gosu no fi say vast day no ubedi a wo de be hu kufitela na brankran be di na uwi awako because I wanted de ubu ntam no so awaso be ye Debio. Pa anti hunu mi say wo Gosu no potem na vast day no ubedi a mesra wada we de Taylor wa haya be hu no na monka no boko na bedi wo ne ho Emebru de bebre na be bankran. O mbeba bankran ne de o mo be ba pan say so bet na Gosu na wundi vast day ya o mo jeje hu bebrebe na say wundi bi dia. Empenifo se ya memory we ntoto na se. Enti wa wunnim na wanim ra no sonso de. Empenifo chewa danto awasen ma. Bra bebre wo yours Gosu ne mpatamu no. Obejo ho gina. Sika men ko Facebook za men ka Ghana fo adwen chere mi why. Deleka ayete wo chere mi say we de good afternoon. Yenso ya da senior. Kofi Parliament na wo chere mi say envinje mienu ntamu ni ena Christian nachu eje mu ya ekowu ye e wo take ni mpatamu. Enti Ghana fo nyina ma ne yakopa ya da se waka yen. Ana wo chere mi say dia news no edemu pa live e wa agona bobi kuma Kofi Parliament ya da se Abbas Austin dodo na bono ma ne say 49 nana o chere mi say wow oba we pa disa na ate si watumi ayira bofra kete ede ni ti sabe udidi afacha yen wodi ni ti ekwakosi agye na makola atumi atibi atafrede a maame ehwe abonsema kira kwa na say yehia wa ye besan es maame o yidi ni pa ya da se Abbas Austin we sufre we tada hwe ede o kire me say Kwadwo ne Adwoa kase abone mo da part zabia no manam na maame mom de o kire me say maame no ni trimu ya den papa maame ne ya widi ni pa anti anamo we watu ne nyame anum ne kure ni wan hwe na Yankopon entimi amfa ncha no kura we every DJ Ghana man chan ohwe live edi free gbetire station o kire me say DLFM ness no we bia de atumti ade hira mo gbetire nyina ne kase bonam so amunya bi na mutie Isaiah Ashaman wo kire me say ohwe live edi free ya PC Indomin Giant Ashaman Lebanon senior yenso ya da se pass wonso utumi eka ya ho awiawie na ye begina we sina kase bon ya bunu ko mu se kase ba mu se mu fo eye maze mebel entwene se mu edi ma yen kofitela be matenten gram wini ahofra gya de ekopie mu e wo Facebook no esom enuanu me na be so ma wie no eye Adwoa ene Kwadwo meden ade Nhyiraba Kwadwo Sammy B takrado Kwadwo krom de hikonkron mene Adwoa Agyei Sikapa ana fei better asade so boaye e wo kasebo edemu yesoro si na Adwoa Sikri one sexy journalist eba betena se na DL awadwumadie no ato so de amawo bakase le filin kwaso na ha ya na hanan sempa no komode nyina da no e wo ye mo nyina mo ene tia adehye